Mepakyɛw w'akwaaba. Mewɔ Bible, mewɔ Qur'ani, ɛna mewɔ bodua. Pakyɛw wopɛ deɛ he? Mepɛ Bible. No. Fa nsa nifa no pagya kɔ soro ma me w'adaworoma. Ɛyɛ me Helena Acheampong. Ɛyɛ me Helena Acheampong. Asɛm a merebɛka yi. Asɛm a merebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nnim. Kontompo nnim. Onyame boa me. Onyame boa me. Allah walayi. Thank God. Ah, ɔbaa pa, awia yi. Mepaatwɔ awiei deɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛfiri Abuakwa na ɛbaeɛ. Na metaa tie Tɔfe paa wɔ Ɔyere Pa. Nti akyire na menhu no bio. Nti mekyinkyim yɛ that time mine no wuiɛ mekyinkyim yɛ ara na mekɔtee sɛ ɔwɔ hɔ. Nti na metie na kyerɛ sɛ m'ani koraa bɛgye sene baabi a na ɛyɛ ayi no. Nti bɛyɛ mfa no sɛ me kunu afiri mu mfie bɛyɛ 8 years koraa ni. Me ne no wɔ nkwadaa. Kyerɛ sɛ me ara na nkakra nkakra mannya obiara amma no ammoa me. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ abrabɔ no ɛyɛ dene. Susu Nyame no a mede me ho too no so no Bɛ bɛkɔ abɔnten na mesoa kɔnkrɛt kakra nkakra saa na mede boa me mma nti menya sika kakra metontɔn nneɛma nkakra nkakra na mmerɛ kakra yareɛ bi bɛbɔɔ me me Fa home so na ma ɔbaa kunafoɔ a sɛbi wopɛ sɛ yɛboa wo no na wame asan akate w'anim na obi hu obi bɛyɛ dɛ obi bɛyɛ dɛ hu ayɛ ayɛ w'adɔyɛ hmm. Ei asɛ wɔne me ka asɛ me kunu nkurɔfoɔ no a wɔn wɔ abua kwan asɛ me kunu yɛ kwan wɔn de me faa so no nti wɔn na wɔn aboa wo wɔn mmoa me nti na afei wo haw ne sɛ awo maame ni hwɛ ama siesie ne aku wuyɛ mepatwa o M'asɛm no koraa megyaa bi wom. Ah ne yɛ start ɛyɛ de asɛm a. Me ne me kunu na na ɛteɛ. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ Kwala so ɛhɔ na ɔwuiɛ sɛ kwan na metu akɔ Abuakwa no. Yɛ amaa ne so kakra. Nti ɔwie school no ɛna ɔyɛɛ sɛ nka ɔkɔyɛ bank adwuma wɔ Kintampo. Nti wɔ hɔ ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ wanya invitation ma ɔde kɔ aburokyire. Nti ɔkɔyɛɛ na agya ɔnyaa ne visa nyaa ne biribiara na ɔkɔ. Nti bɛyɛ 7 months ɛna ɔse wanya green card. Ɛwɔ aburokyire kuro bɛn so? Italy. De bɛyɛ adwuma. Italy deɛ wɔn use green card o. Wɔn deɛ yɛfrɛ no sojourn. Yɛn kɔ yi. Ɛna ɔyɛ frɛ no kae sɛ ne nsa aka. Nti wɔ hɔ ara na ne nua baako adamfo na ɔkɔ sukuu. Ayɛ no me sɛ ne nua sɛ na yɛ adamfo. Bla no de ne mma mmienu baa me ne wɔn tena. Nti ɛyɛ me sɛ ne nua. Kyɛ na mu de sɛ nyɛ wɔn nua. Ɔno wɔn nyinaa na ɛte wɔ obiako nti wɔn fa no sɛ anuafo na wɔn atena akyɛ. Ɛna bla no frɛ me ka kyerɛ me sɛ me kunu ba abɛdi 3 months ɛyi 1 month ama aha mframa no abɛfa n'ani so na wasan aba me abɛyɛ no operation ɛwɔ n'ani na mesɛ ah na aburokyire de nka mesɛ obi kura ne yɛ ne yɛ a yɛde ne kɔ aburokyire na me kunu de wɔ aburokyire a wɔreba na wɔse aane saa na hospital wɔn aka nti in fact wɔka na ɛma dwene mu naa na mesɛ ah mesɛ masan de mede ka so na ɛte three times a wɔn sɛ me kunu aba nti wɔka saa no na mefrɛ me kunu na me kunu ka se ah wɔreba na menya abɔkyerɛ abɔkyerɛ na menya menya saa abɔkyerɛ no anyɛ dɛn nkwasi nti na asɛ nsene me tirim nti de bɛyɛ 3 days na mesan frɛ mefrɛ na ɛyi ne nkɔ sɛ no aba onua no akɔhyia no kwan wɔ Accra. Ɛma waba Ghana. Ama waba Ghana. Saa time ɔkɔɛ no wanya wanya sɛn? Wanya 7 months pɛpɛpɛpɛ ɛna waba. Nti Saturday anwummerɛ mewɔ hɔ a na adamfo bi nso ɔwɔ estate IK na ne yɔnko paa no no. Ɛna meka kyerɛ no sɛ yɛsɛ w'adamfo ba o, yɛsɛ ɔbɛdi 1 month nti aha deɛ wokɔɔɛ no a wonkyɛeɛ no yɛbɛka sɛ bi a yɛabɔ no. Nti wɔmmra mma no bi ɔba ɔma mmɛtena ne nkyɛn. Nti 1 month no so a na wɔyɛ dɛn na wɔkɔ. Wɔn pɛ nsɛm akeka akeka na wɔsi wɔyɛ nokorɛ. Nti me deɛ nanam deɛ mede abɛ ne hɔ na mesi yo. Nti mewɔ hɔ anwummerɛ na Ayike frɛ me sɛ me wife na megyee so. Na wɔse wo kunu aba o, wɔse ɛkyɛ Nyame boa yɛn nkwa abrɛ no. Ɛna mese adɛn, wɔse wabrɛ. Na mese ah ɛdeɛ brɛ Ɛsɛ nso na ɔbaa wo wabrɛ fie a. koraa wamma hɔ. Sɛ me meka kyerɛ adamfo no sɛ ɔbaa nka ɔma no mɛsoɛ ne hɔ. Wohu sɛ ɔkɔɔ yɛn nkyɛn bi a me menim sɛ ɔyare serious bi a ɛbɛka sɛ yɛabɔ no. Na adamfo no nso nti ɔsɛ ɔbaa na adamfo no nso ɔfrɛ no na wɔkɔfaa no de no kɔɔ fie. Nti ɔsɛ ɔkɔhu me kunu yam hyee no ɔsɛ ei me ne wo asɛm mfeɛ bebrebe mehu sɛ woyare sɛ sɛ woyare sɛ na wɔn ka kyerɛ wo yere sɛ w'ani na ɛyɛ wo ya no. Nti ɔsɛ afei na me kunu su na ɔno nso koraa no wɔ su. Nti adeɛ Saturday no wɔbɛduru Kumasi Friday anwummerɛ Saturday na bra no frɛ me anwummerɛ no sɛ Saturday no anwummerɛ na wɔbɛduru yɛ na sɛ mekɔ sɛ menyɛ nkwa mmerɛ no ɛna meyɛ nkuta anadwo no ɔfrɛ me na mesɛ ah adɛn na me kunu ne me nkasa na ɔso wabɛ na mesɛ dɛ mekɔtɔ credit agu me phone so na mafrɛ no. Ma mpakyɛ oyi abɛɛ mu ni. Mepakyɛ menim kyɛ sɛ me ba gɛ ntam nti bi ɔno nso ɔso ɔno deɛ ɔmma yi. Ɛnneɛ mo baeɛ na mopɛ mmoa nso na mo deɛ motetɛ deɛ ɛnneɛ ɛno nso ɛyɛ asɛm o. Mepakyɛ yɛ na ɛnim ne saa. Yo yɛntoa so ɔbaa pa. Nti no. Nti wonim yie a na wo kun baeɛ no sister. Mepakyɛ mankɔ school. Oh sɛ nka yie a deɛ bi a two 2000 sei anaasɛ sei saa time no aban bɛn na ɔwɔ so Kufuor. Ɛmɛ ka menim. Bɛ Toa so ɛ. Nti hɔ ara na. Bobocrat case paa na mete ho. Nti ɛhɔ ara na mefrɛɛ me kunu, mebɛfrɛ me kunu ara na me kunu nua no baa na ɔse me kunu aba. Ɛna mese na adɛn na wantumi amma yi na ɔse hmm wohu wohu bla paa deɛ wayɛ no. Ɛna mese adɛn? Ɔse ɔyare wohu sister wohu no a werɛ bɛho. Na Saturday no deɛ manna. Mebɔ mpaeɛ ara ma adeɛ kye. Nti adeɛ kyeeɛ no ɛna mekɔtɔɔ nam na meyɛɛ nkwan. Sɛ mantumi koraa na na adeɛ kyeeɛ. Ɔse ɔno saa nam a ɔpɛ pa yɛ adwene ne nsuom nam. Ɛna ɔse mentɔ kafa. Nti kafa no a ɔkaeɛ no ɛna me yam hyee me na mese mm ɛndeɛ me kunu yare. Mekɔɛ koraa wantumi anni. Nti meyɛ aduane no kɔɛ no kɛsɛ meduru me kunu ho no asɛ mehu sɛ ne nan ase apagyapagya na n'afu. Afu adoa. Ah Awurade. Ewiase ɛya. Me deɛ maame makra banku o. Ɛmɛ mmɛyɛ. Sɛ ebe wiase mo bɛsu a. Mewie ne m'aduane na abɔ m'anum. Wosuasua mu akra banku. Ebia ɔbla wɔsɛ mo na bia wɔtɔ aduro no mpo a na ne ho ayɛ dɛ ne ho atɔ no. Afei nan ase nyinaa ataatae na n'afu. Ah! Na mese adɛn wɔsɛ. Na de abɔ ne dua. Yɛse yareɛ bi de wɔn yareɛ bi na aba so bi na ɛsɛ ɛyɛ wɔn anaa ɛyɛ wɔn ayi no bi no. Ebi na ayɛ n'ani kosua ɛyɛ yellow. Jesus. Ɛyɛ sɛ me kɔ me kunu ho ne ho bɔn te sɛ obi a sɛ bi efunu. Na efunu pampan nsamanhwa. Ɛna n'adamfo no ka kyerɛ Ma mpakyɛw gyina hɔ na saa time no a okodii bosome nson a ɔyɛɛ sɛ ɔbɛba no sɛ na wo ne no kasa? Wanka sɛ yale abɔ no. Ɛda bi awia bi na mefrɛ no ɔse ɔkɔ hospital na mese na adɛn na ɛsa na ɔse ha deɛ tam sɛ na ɔmo yɛ dɛn ɔmo de kɔ hospital ɔmo hyɛ no nti saa tam ɔka two yase yɛ ne kyɛ 2 weeks pɛ ɛnu ɔsɛ ka 2 days kora na 2 weeks na ɔsɛ asɛ malaria asɛ awɔ dede no ɔmo so ɔmmra hospital nti no ara no wanka nkyɛn Na na wo ne no wɔ Ghana ɔkɔmpreni yaleɛ bi. Ɔnyare da me kunu me ne tena mfie bebree ne ne ho baabi a ne ho ayɛ ne ya da ɛna agya yɛde no kɔ n'adamfo no kaa sɛ wei deɛ nyɛ kɔ yɛmpɛ baabi nyɛ ne yɛmfa no nkɔ. Ee Ghanafoɔ mfa no nkɔ dɔkta yi kɔpɛ baabi he. Saa aburokyi wɔn tena kɔ hospital aa yɛ dɔkta so wɔn ho yare korɔ aborɔfo no de bi pɛ sɛ wɔn nso wɔn hwɛ wɔn ho bibi aso ɔyare te ne wɔn kɔ ɔmmra fie ɛna ɔbɛrima na ntoma nka wɔsɛ ne ne yɛ ne ɔbra ɔba bɛdi bɔsɔme ama yɛbɛhwɛ ne sɛ ɛna ɔboa nti ɛkwan sɛ ba a ɔbaa deɛ ɔbaa fo korakorakora ɔbɛhwɛ ne ho yadeɛ. Mese mehu no ɛyi Sunday na anwumɛ Sunday na mekɔhwɛɛ no no Monday ɛna ɔwuiɛ. Wamfa hwee ama. Mehu no Sunday so ɔkɔɛ no wɔnyɛ adwuma no pepa no. Ɛne sɛ sister wokɔɛ koraa wantumi amfa anwoma ama ɔno dae ɔde yɛ ɔde prɛprɛ. Na ɔno mu wɔ ne ho nyinaa yare a wɔwu akyɛ sɛ ɔntumi koraa nyɛ hwee. Yee mmarima deɛ ɛno deɛ nkɔbɛ mia n'ani o wɔn hwɛ koraa. Eduru saa point a te hwɛ gyae wɔn de prɛprɛ hwɛ ɛno yɛfrɛ no last minute atopa hwɛ. Nti yɛde no bɛto hospital no ɛna dɔktafoɔ no gye no to nti adeɛ kye anɔpa na meba abɛhwɛ mbaa no kɛsɛ wɔwu nti mekɔ a dɔktafoɔ no sɛ mempia abɔntene ɛna neɛ esu deɛ neɛ lɔɔre kwan mu de ne sɛ mesu yaa ne ne wo nkwadaa num. Ɛna adeɛ nti ɛsɛ mesan kɔɔ fie na mesɛ mbusuani bɛ maa mo ni hɔ nom nti mesan kɔɔ fie mbaa na kɛsɛ bɔɔ toɔfo yɛ baa na kɛsɛ wayɛ dɛn wafiri mu ɛna wɔn kɔ sie ɛna emu nsɛm deɛ n'abusuafo sɛ me na mɛku na ɛkɔn mo de me faa so deɛ asɛm a meka deɛ wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn kɔ bi ɛsɛ me kunu obi na abɔ me kunu dua ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ me kunu koraa no me ne ne ko ɛwale yɛ me ne ne nko ntɔkwa da me kunu mpɛ wokɔ koraa so ɛsɛ sɛ wokɔ bisa sɛ wopɛ Mr. Ahmed deɛ Nkwadaa nyinaa obiara nim no kwaa so asɛm wei a ɛbɛtena ebire bi kɔ me kunu yɛn ka me sɛ mede ba no ɔmo sɛ mentwa so mefa m'asɛm nyinaa mɛ nyame nti ɛm sɛ nyame na ɛmaa mede efirɛ blɛ yɛ blɛ de me ba bɛtena sɛ mɛka saa asɛm wei sei ɛna mu nsɛm deɛ kɔn mo de mefa anim guase ɔmo guo me no mm. kasa meka ada ɔwo kun ɔdi ani ma ma sister ɔmo yɛ ɛyi nkramofoɔ ɛmi ne me kunu nyinaa ɔmo yɛ ɛyifoɔ ɔmo yɛ asantefoɔ asante nkramo baatwa daabi ɔmo yɛ burkinafoɔ burkina Nso so Burkina aforo kaa kɔɔ hɔ. Nti me kunu wuiɛ a lɔɔre fɛ wobɛnya. Ayɛ sɛ yɛsie no. Nti wode no kɔɔ Burkina? Mepatwe daabi sɛ wo nua mu ne wɔn abusuafoɔ nyinaa wɔ ha nti ha yɛ ano yɛ. Wɔn nte asɛm ase o. Deɛ meka ne ketewa bi ɔde ɔmo deɛ ɔmo nte asɛm ase. Wɔn de me fɛ me nkura wɔn amfi me ne me mma obiara ne wakɛ sɛ wɔn hwɛ me mma yi. Akɛ sɛ mu nsɛm na meka sɛ meka nyame n'anim. Na wɔba no wɔamfa sika amma. Sika a na ɛwɔ ne ho, mesesa akwa na ennu 4 million. Ah. Na wɔde maa no sɛ Bosome nka nson wɔn na se ɔkɔdii no hɔ, wade wanyɛ wanyɛ adwuma adwuma da, na ɔnyɛ yadeɛ no adwuma na wɔn se ee wɔn Awurade. se nka ne nsa ka pepa no wie a na nka wayɛ dɛn nti ne nsa ka pepa no ɔte 3 days time na asɛ awɔ yɛ asɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ dɛn ɛdede no no. Ei! African computer. Nti wɔn se me me kunu de sika aba me mayi sika yi sika nso a mekɔ sesa sika nkɔ na nnu 4 million koraa nnu 4 million so wɔn se ma fa sika no nyinaa nti wɔn amfie me ne me mmɛm sɛ mekɔ 50 cedis wɔn de maa me ɛnoa no no abɛtɔ sɛ me ara na mabrɛ saa mesoa concrete wɔ bia kɔkora abɔntene wɔ mu na mesoa sɛ metɔ ka Wosoa manyɛ tiale concrete. concrete na mesoa kakra nkakra saa de hwɛ nkɔla nkakra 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 nkakra. Tie sɛ awia deɛ na asi. Ɛna ɛsɛ me nansɛ bɛɛ mmerɛ kakra na me ho mfa me koraa yɛ sɛ ayɛ den ama me paa na nka me sɛ agya mede m'asɛm ba abɛda mo na nka agya moaboa me ka sɛ mɛ menyɛ sika kakra koraa na nka agya mede astate biribi a mɛtumi de ahwɛ Na nkɔla. ɛsɛ wo ma no ɔmo wɔ yi. Mepatwɔ me ba bɛmaa baako deɛ baako deɛ ɔwɔ Accra panyin no no ɔno ɔwɔ Accra agya ɔpɛ sɛ ɔbɔ bɔɔlo nti ɔwɔ hɔ nkakra ɔno kora na agya meyare kora na ɔbɔ me kakra nkakra. Pɛ sɛ ɔbɔ bɔɔl. Ɔno na ɔyɛ panin. Patwɔ aane. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Nana Akwasi. Nana Kwasi. Patwɔ aane. Ɛna deɛ ɔmo a ɔmo aka no nso ɛ? Ɛna deɛ ɔdi n'akyi nso so ɔno kora na me ne no baa ha sei ɛna baako nso de Akwasi ɛna baako nso de Afia. Na ɛsɛ sɛ nti ɔma no obiara ɔmo yɛ anyɛ hwee. Mepatwɔ deɛ me ne baeɛ no ɔno deɛ ne ɔkyerɛ adeɛ ɔno Ɛhɛn kora na ɛyɛ meyɛ dɛn? deɛ kora ɔboa me kakra bɛyɛ 6 months na meka kyerɛ bra no kora ɔwɔ sukuu mu saa na ɔkaa sɛ n'akoma bɛyɛ 6 months ni nti ɔno nso na nyɛ asɛm ketewa koraa Nyame na kɛsɛ nti ana ɔmo ka odiyifoɔ ayi koraa ne yɛ pɛ sɛ yɛba hɔ nso ne nyinaa akɔyɛ sikasɛm nti Na na wa ɔkɔkɔ wokɔ hia hospital sɔre? saa. Patwɔ mekɔ Salvation. Salvation Army. Mepatwɔ daabi ɛdeɛ ne yɛ right Salvation wɔ Abua kwa. Ɛno no nso ne deɛ ɔhe? Yɛfrɛ no right Salvation. Mogye Bible di? Mepatwɔ Mogye Honhom Kronkron di? Gye di paa. Nti wobɔ mpaeɛ? Mepatwɔ ane. Yee Awurade bɛhwɛ w'adehyeɛ na emu ɔya. Gye sɛ ɔma no obiara ni ɔyɛ da yɛ adwuma biara. Mepatwɔ daabi. Na sukuu no ɔmo kɔ duduru sɛn? Abɛɛmaa no awie SS ɛna wei sei no abaayewa no a me ne no baeɛ no ɔno nso awie SS kakrakra sɛ metumi hwɛ wɔn. Na ɔmo mpɛ biribi nyi Ɔno yɛ deɛ na sɛ ɔno store meka adwuma sɛ bi no ɔkyerɛ koraa. adeɛ ɔno koraa na ɔboaboa sika no ho asɛ nka ɔbɛsan de akɔ na n'akoma yareɛ na nsɛ bɛtɔ me ba no so no nyɛ sika sɛ Ah! nka metena koraa na nka meka ma obi koraa te bi Nyame Na mpaeɛ bɛrima no koraa no. abusuafoɔ no ɛbaa saa no sister bɛrima no wanyɛ agyapadeɛ bi ansa na ɔrekorɔ. Nti me kunu na me ne bla no koraa ɛka nti ɛɛ na mewɔ hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ sɔfo bi aba yɛ a ɔwɔ Kotei side hɔ ɔtete nsaase nti sɛ wotɔ bi a wotua no bosome bosome bi a ɔno ara bɛsan asi ama wo nti ɛɛ na ɔka kyerɛ me sɛ na ata na me bla bi panyin nso aba me nkyɛn na ɔyɛ sɛ nka me bla no me nkɔ na wɔn se woyɛ pipa bi a ɔsɛ wopɛ obi yɛ dɛ ne case sɛ wonni hɔnom a na ebi a kyerɛ de ɔbɛhwɛ so Ah, ayɛ dɛ next ama of wo no kin. nti ɔyɛ na meka yɛn sɛ me bla no deɛ ɔno ɔyɛ dɛ nyɛ nipa bi a ɔyɛ ɔte faako ɔtumi hwɛ mu koraa ne yɛn nte ne nka nti ɛmfa ɔno n'akyiri ba no nyɛ dɛn ɛmi yɛn kɔ me so na me ne ɔmo yɛ fine pa me sɛ nipa de sɛ nipa ne nwu yɛ a wohu deɛ Wonhu nipa deɛ sɛ owu a ɔteɛ. sɛ wɔbɛyɛ wɔ Ao! me kunu nkurɔfoɔ yi Awurade. Mo ware gya mfie sɛn? Yɛware mfie bebree. Eh, ma wo nso asɛ woabɔn kakra kɔ sukuu. Woabɔn papa. Mfie a wowale koraa nso wonim. Eh, ebɔmbo krate hyete bɔmbo kesi paa. Ei! Awurade. Nti Nti ebi wo kun nuanom no ebi wɔ ha. Ebi te ase. Wɔn nyinaa te ase. Na obi a na sister bi a the way a woka no bi wɔn nso wɔn nni bi. Ne wi Ghana ha no. Anaa wofi sɛ nka wɔn wɔ bi na wɔn mmoa mo. Sister, wɔn wɔ bi paa. Na me ne bla no koraa ka wɔn wɔ bi. Ne deɛ ɔdi me kunu akyi koraa na mɛka sɛ ɔne wɔn hyɛ dɛ wɔn aka nyinaa. Wɔn yɛ kama. Wɔn wɔ bi. Nti kae sɛ deɛn na wopɛ sɛ woyɛ? Kae sɛ no nka mepɛ sɛ metɔn meyɛ aduane na na nka meyɛ tɔn no. Na ayɛ deɛ aduane? Na menoa mo na na mesan ayɛ nkradɔkono yɛ dɛ ka ho. Ɛwɔ fa he? Na menoa no DKC nti na mede Nti ma wohwɛ a mo nkwadaa. noa no kradɔko no ɛho ka no bɛyɛ sɛn? Ɛsɛ me sɛ meyare kwa meda asɛn ne mayi me kuro pɔt kwa me san afa kora tɔn. Seesei afei ne yɛkɔtɔ da ase asa akɔtɔ kuro pɔt. Esi ase esi adeɛ nneɛma no deɛ. Hwɛ me kora mepɛ baabi ano ayɛ bɔne rice wae. Nti mentumi nkyerɛ. Wontumi Ebi nkyerɛ. adeɛ moma ho ɔden. Yɛ deɛ ɛni bi o. Hwɛ me meti ɔde metwe w'atan mɛtatui kaprɛ mɔtaku so. Adɔyɛ ɛna agya ɛka nipa koma. Obi wɔ hɔ a program ayɛ yie ma yɛ show wei bi akyɛ from Techiman ɔmo a ɔmo hwɛ me nim makosɛm yaboa nipa bebree but adeɛ ɛwɔ mu ni obi wɔ hɔ a favour bi di n'akyi ɔmo a ɔmo ba ɔmo hia mmoa no ɔkaa n'asɛm wie a na aka nipa koma. Obi nso wɔ hɔ a gyerɛ ɔtwe nipa twe nipa korɔ drɔs fɛ nturu. Wɔn nte sɛ dogo bi no abɛ. Nti ne nyinaa gyina nipa no a wɔrekasa yi so. Nti yɛn nuanom a ɛwɔ aburokyire a mohwɛ yɛ maame yi, wo a ɛbɛka w'akoma, ɔbɛyɛ kunafoɔ, wɔmmɛgye sika no nkɔdi, ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nkradɔko tɔn na ne kun awu agya no. Bɛrima no kɔ aburokyire o. Eh, na sister, wote wei sɛ wo koraa wo ho ɔden abɛtumi ayɛ nkradɔko. Eh, sister, abɛtumi ayɛ nkradɔko. Rocky sɛ bi ɔba abɛfa no akɔka mɔle no ama no. Ah, sister, anaa wo koraa sɛ wo nso akɔnfuse wonim deɛ ɔwɔ mu ɛwɔ mu anaa? Menkɔnfuse ɛno asa na me. Sɛ n'adwuma a wɔyɛ nti bi ɔbɛpɛ nipa ti mo a mowɔ aburokyire a moboa yɛn Mr. Alex Champon, eh, Mr. Boahen wɔ Minnesota ne Bra Alex, Auntie eh, Fiɛboɔ nom ɔbɛyɛ kunafoɔ a wɔresu yi so ɔpɛ sɛ ɔyɛ nkradɔko adaworoma obiara sɛ modi mo birthday na ɛbɛka mo akoma na moaboa maame yi a mowɔ me number mofrɛ a nyame nti eh, ne nsa bɛka Mrs. Acheampong ɛnte. Mepaatwɔ nkrataa no ɛbɛdii me hɔ. Na ayɛ ne dɛn? Me kunu kɔsom obi daeɛ wɔ aburokyɛ sɛ nipa korɔ mɛka nkyɛ me kunu nkurɔfoɔ sɛ wɔn na aku no. Hey! Na nipa korɔ no nnim da me kunu awu da. Eti krataa no ma no daa hɔ sɛee. Nti krataa no wɔkaa sɛ ma yɛmfa ma obi yɛmfa ma. Hey! Ɛma krataa no nsɛe. Mepa hwɛ wo nti. Nti akyire na madamfo bi frɛ akra brɛ me sɛ baa sɛ mentom. Na daeɛ mu asɛm yɛn nyinaa na ebi a ɛyɛ ayi. Nti wɔkaa na me so yom ate nti blɛ bi wɔ eh, Abrepɔ junction a wɔyɛ drugstore ɛfɛ no wɔfa poku. Nti ɛno na obi kaa sɛ memfa nkɔma no wɔnyɛ dɛn na wɔntɔ pipa no. Sister, Bla na n'ani bere sɛ ɔbɛtɔ pipa no. Adeɛ bɛkyɛ ma bla na bɛtua ka no. Bla na bɛhu adeɛ kyɛ, adeɛ kyɛ na bla na awu da ne dɛm. Ei! Ante sɔle yɛ. Asɛm yɛ apɔw gyɛ. Ɛne ɛfɔ asɛm kɔ. Ei! Gyɛ gyɛ yɛ apɔw adaworo ma. Ɔkaa sɛ meyɛ ntɔn. Wo kun ne kɔsom hwan daeɛ? Ɔkɔsom bla bi daeɛ wɔ Amerika sɛ wɔmmɛka nkyɛ me kunu fiefoɔ sɛ wɔda wɔn ase. Ewuo no a wawu no wɔn na abɛku no. Nti nyɛ no nkrabea. Adwene papa a wɔwɔ ma wɔn a wɔn wɔtu kwan bɛhwɛ wɔn na wɔn abɛku no. Nti wɔda wɔn ase paa. Nti wɔnka kyerɛ no sɛ pepa no nso ɔno pepa no wɔde hwɛ no mamfa amma obiara da. Mentutu fo na memfa nhyɛ hɔ. Tututu Nti hyɛ black na hɔ. ne teeɛ na ne yam ahye no. Ɔyɛ black America. Me sister me sister Na ba Black adamfo America bi. deɛ wo kunu no onim ne he? Eh, me sister adamfo ba na na ɔfrɛnde no. Nti ɔbaa Ghana wɔne na kɛsɛ me kunu na ɛhaa. Nti bere a ansa ne yam ɔte na ne ti yɛ ne ti na ne yam ahyɛ no ɔse ah nipa asem asi awu a ndaeɛ ama so na ɔfrɛ girl no wɔ Germany ɔse ah wawu bɛyɛ one week ni ate na man no nso firi ɔyɛ sogya ne wɔfiri Germany kɔ America ɛna ɔfrɛ me yɛ dɛn ɔka borɔfo a na obi ayɛ dɛ aka akyerɛ me. Obi bɛhuu krataa no sɛ nka ɔba abɛtɔ. Mepatwo aa no wɔfa poku ɔwɔ abrepɔ junction wɔyɛ drug store nti ɛne ne kaa yɛ a na bra no bɔyɛ no sɛ wɔde. Na ɛka ɔsɛ ɔbɛtɔ ne sɛn. Ɔsɛ ɔbɛtɔ no sɛ 300 million saa tem koraa kyɛ. Ne sika kɛseɛ. Ne sika kɛseɛ hwɛ. Nti wɔsɛ wɔde ɔne ɔbaa bi na kɔ na yɛ na kɔ na gɛ na yɛ ame abɔ nti ɔno nso pɛ sɛ wɔkɔ. Na ne ne keka yɛ na wɔn sɛ me memfa nyɛ abɔ nti wɔka yɛ na kɛsɛ bra no sɛ nyɛ hwee aka bɛyɛ sɛ yi na awu nti yɛmfa ma no ɛne passport ne bibia. Nti wobɛyɛ ntu nhyɛm saa tam de ntu nhyɛm wɔ wiase. Nti bra no ka no wɔsɛ nyame ado ekyina tam sɛ wɔde sika ba ne yɛ ne yɛba abɛgye. Afei adeɛ kye yɛ ne afrɛ bra no pɔpɔ kuna ka yɛn sɛ bɔyɛ na wu. Ɔnyare nyɛ hwee wawu. Ti agya wotutuu fam de hyɛɛ hɔ nso. Jesus Christ. Judge, asɛm a na meka baa no no, saa paper wei no, one yɛtɔn, deɛ ɛtɔ so pɛ mu du paa yɛde ma ɔbaa anaasɛ ne ba. Ɛno na ɛtim de ne kɔ. Ɛneɛ ne ba deɛ yɛde kɔ kɔ. Ne saman korɔ no sɛ ɔbɛka saa ɛno aseɛ kyerɛ. Ɛno nso kyɛ yɛn siesie. Yɛntɔn adeɛ no na yɛmfa nhwɛ wo yere no. Wɔsɛ wakoko no. Wɔsɛ ɛno mempene. Na onua no mpɛ so wɔn gye de kɔ. Nti woma yɛde hyɛ fam yɛ sɛ oyere abɛtena sama abɛtena wei a sama pa no no. Pipa nso ɔhyɛ fam no ɛnna nye sika ketewa o. Na sɛ sɛ deɛ atwa mu awu. Ɛnna 10 years asɛm. Masa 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 masa. 10 years pepa ɛhyɛ fam yɛ pepa. Ah sɛ sɛ ne sɛ asɛe na de kɔ asɛm. Ɔn eti ɛɛ ɛɛ emu ɔya na na saa tam no na ni kwasɛ kɛyɛ maame de hyɛ fam o. So ɔsɛ ɔkɔma na kɔma yɛ dunu ɔde ma ne ba kɔ. Asɛm deɛ awo na anaa na ɔma no bi nyini. Sɛ na mesuro mba no osua. Na ɔma no susua ho. Mɛɛma no na ɔmo susua. Ne kɔ etim de ne kɔ o. Papa wuiɛ na ɔwɔ 16 years. Ɛkɛ bɛtim na kɔ. 16 years ɔbɛtim na kɔ. Anso na ɔpana ne mu sɛ paa nti na ɔmo sɛ asɛ wɔn no yɛ. Wei anim anyini sene Dabi. akwadaa no. Ɛno deɛ wawu nko ara deɛ yɛde ma no kɔ. Sɛ ɔno nso yɛdi akyi na madam ɛberɛ a na papa no wɔ na woyɛ de adwuma na ayɛ sɛ aduane no anaa? Mepa aane. Ɛno ara na na woyɛ. Na na wo se ɔma asase bi kotee bi asɛm ɛno ɛkɔsii sɛn? Ah, ɛna nti wɔyɛɛ na wɔkaa sɛ ɔme bla no de wɔni tam nti wɔne wɔn nua no wɔdi n'akyi no nyɛ because me na na ma ɛyi paatwa me nua yi kan na me ne me kunu ɛ nipa de yɛse deɛ ɔmɛka no bi a obi nnim saa me ne wɔn yɛ fine paa me kunu nua mba me ti mpagya me kunu aduane yɛ dɛn ɛde ma wɔn deɛ me ne obi ani asɛm baako sei onua mɛma no me ne obi deɛ ɔdi me kunu akyi no mefa deɛ ɔyɛ me ya koraa sɛ ɔno koraa de wɔn ho da ɔno koraa deɛ na ɛyɛ me ya sɛ nkɔ no mpo na sɛ nkɔfa nkwadaa no ɛfa wɔn yɛ wɔn ba ɔno koraa na mehwɛ na na ɛyɛ me ya me ne no te sei na me kunu papa ba baako Boy no nso ba hɔ nom a da biara sister kɛ sɛ metu no fo. Boy no nso na me kunu wuiɛ a wɔgye gyina mu a sɛ obi ka kyerɛ me anka mennye nni da. Wɔn a me ne wɔn nni asɛm no, wɔn ba yɛn nkyɛn no, wɔn koraa na ɛkwan wɔde me faa so no. Hmm. Nti saa asase no kɔsi. Nti asase no nti ɛyɛ na me kunu ɛde ɔno yɛ dɛ ne no kɔhwɛ dan no. Nti me koraa deɛ me kunu wuiɛ ɔyɛ asɛ ɔne me bɛkɔ ne me bɛkɔ akɔkyɛn bi asase ho nti me asɛ mehu asɛm anyɛ dɛn nhia me saa. Agya me nim sɛ ɔbɛwu. Nti owuiɛ na me ba bɛmaa no deɛ ɔwɔ nkran no ɔse ɔkɔ ɛyi paaki so ɔbɔ ɔbɔ mpaeɛ na. Awosɛ so wɔn ti tissue mlɛ me adaworo ma wo deɛ so mu ahɔ oni hɔ wa ma adwuma. Sɔfo bi baa na ɔse mahu sɛ wo papa asi fie wɔ tɛk kotei na mahu sɛ wɔba nkorɔfoɔ na wɔhwehwɛ bie fie no wa akɔfa fie no nti ka kyerɛ ɔmaame sɛ hwɛ ne fie no mo ankɔ ho awurade sɛ ɔmo nyɛ nti ame boa. Hwan na ɛkaa saa? Ema wo nso so asɛ odiifoɔ odiifoɔ yi nso ɛyɛ adɔɔso wɔ wo so o. Ei! Nti mma no nso wɔka no wɔsɛ yɛ ampa no maame kɔ no wɔbɔ ne sɛ wo maame kɔ no baabi efe no wɔn a wɔpa nkurɔfoɔ no wɔn anante akɔhu baabi efe no wɔayɛ dɛn akɔ akɔfa akɔ fie ama obi akɔtena fie no mu te se a ɛna mba no se awa ne maame aka ho asɛ ne maame kɔ no baabi efie no kɔ ayɛ dɛn wɔ ɛna wɔsɛ hwɛ no yɛn nto ho anamɔ da Nti Awurade se ɔno ara, yɛmfa yɛn kɔn no nyɛ dɛn? Nhyɛ ne nsa. Mmerɛ bɛso sɛ. Nti Awurade ako. Wɔn ara bɛfrɛ me aka akyerɛ me sɛ, Ɛdan no. Akoa bi a ne yɛsusua na ɔyɛ kurom na na ayi ba ne bɔda mo ba a na ɔno so anadwo ɔmma nipa nna. David Goliat yee. Nti na me kunu mu papa Mayɛ adamfo bi wɔ. joo Goliat David Goliat David wei bi ni. Mayɛ joo. Hey boy. Mepatwɛ nti me kunu papa adamfo no wɔ Abuakwa Nzongo hɔ na mede kɔto n'anim sɛ mepa no twɛ wɔ me kunu fie no ma mate nka sɛ me kunu nuanom akɔhu baabi ɛwɔ nti ka mepɛ sɛ mesrɛ wɔn mo me ne nkwadaa no na bɛrima no yɛ n'adwene so wɔsi ama yɛ so wɔn akɔhu koraa no a ebi a wɔn mma yɛ bi me kunu nua no ka kyerɛ me sɛ sɛ me mepɛ nkwa deɛ a mempɛ me baabi nyɛ dɛn ntena Nti na yɛ sɛ wo kun no ɔtɔ asase ɛwɔ Kotei, ɔsii dan, na adɛn na wowɔ hɔ no woamma woanhunu? Ɛna meka sɛ, Sɛdeɛ nipa deɛ menim sɛdeɛ biribi sɛ bɛtumi aba. Wɔka kyerɛ me sɛ Na ɔwɔ aburokyire na na ɔsi. Wo ne no wɔ Ghana no, a na ɔkyerɛ adeɛ no, wo kun sii dan wamma woanhu. Ɔno no ɔkaa sɛ ebia ɔso ɔne me bɛkɔ. Oh, ante. Wankasa nso ante, me koraa nso. Ah! Woantumi amma na amma wankɔkyerɛ wo dan no da. Ɛna ɛno nso kɔ nti wo kun nuanom no afa. Wɔn afa. Madam. Nti wo ahunu baabi a na ɛdan ne wɔ. Sɔfo maame, wɔ kun no ka kyerɛ ne sɛ wɔmfa ɔno ne nua bɛrima mmra na ɔne no nkɔ ɛna ɔno yi ano. Saa na ɛteɛ. Wo kun no kaa sɛ fa wo nua bɛrima bra. Na nka ɔmo nkɔyɛ nkrataa. Ɛbɛka kyerɛ sɛ bɛbra ano, ɛyɛ a wɔntaa ntena ano. Hey, madam. Hey. Sɛn? Fam ne sɛn? Wɔn pusi nipa level naa wɔpɛ. Wokun so si dan ama wo ne wo ma. Dabi o me na me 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 no na me gye nipa di o wote na me ka no aha me me nim sɛ bi a me nim sɛ bi obetumi aha baabi a me kun mi obetumi ayɛ me saa wote na me ka no because me ne wɔn ni bɔne me nim sɛ wɔn betumi ayɛ me bibi saa. Wɔsi fa wo nua bɛrima wo wo nua bɛrima ɛna Fa wo no yi bra. ano ɛsɛ onua bɛrima ne nua Ɛsɛ kura agye sɛ nka yɛn onim baabi ɛdan no wɔ a ka menim sɛ wobɛgye wo tumi sɛ ɔma Yɛbɛtumi yɛkɔ agye ayɛ akɔgye biribi fie na no ama no wɔnim. wonim baabi Yɛtumi asie nkɔko Burkina ntɔkwa mpaakyɛw bebree. Yɛama no warning.